Akuko ben mo browa ebe wiase da benia me ho abe ya kromehi enti mi betimi asachi akwadwo maya kroma feini wiase mu otan hu na ya o me die minim ni se so tobo obi mpo yempo se wa hase ene menya the man Djka professionalism in quotes awa hase na menene baba be twetwen komo na enyom no ho tese ya be breaking phenomenon. I go by the name of Yabochwa Yadom Contra for me dom chadom madam blue sir don't friend and from no wasna me no sene me so tekejebi me o hema so no de samekasa minjabi Djka afia boss me to so anama sorry if you say anyum tufo nyina a breakdown nyina yete ase wo Ghana hade ono na ye nene daddy Lumba nyumi the title they say anyu your friend no se uchrimia utimia ti se uchrimia utimia ani ene me pesa me ka che o say se uchrimia utimia ani wo boa ka kire ne wo hu nze wo di wo ntente no ka kire ono nso ai enti boss ento aso enyum edi enti na me choose se me break enyum we ase ene Ghana otan hu na do so ampa obi o ha wonye ne hwe uni na duane uni di ne fie o mouse counter aduane ni on han ne dan nye one nnetie enso hu da kopa na otan enu nti na ne mafa ato mo se enyum e maye da but enura na me da hwa na enyum we be si mi trim ne se de west ni si bi yi baaye no na mu se da bi maye da ni mo mame nsan nye emfantre mahwefo eye Djka nyansa TV viewers that Lumba se uchiri a what time me eno de oboa na afia wo sha ase a wo se akokoba mobrowa me ba wi ase da be ya me ho abe ya akromahi enti mi betimi asache kwadwo ama ya akroma fe wi ase motan hu na ya na me de enka me nim ni se so to bo obodan a enkesa ba wo so nanso minye obi abone wo se nka me ho kura batan afedi otan hunu yisu frihin and someone mu pa nti o put it into music form akoko be mo browa ebe wiase da benia me ho abe ya kro mehi nti bi betimi asachi akwadwo maya kro ma feini wiase mu otan hu na ya o me die minim ni se so to bu obi mpo bodan ya de bi ankasan ba usu nanso minye obi aboni o e wo se nka me ho kura batan afedi otan hunu nso firi ni a afia me maje wo mpena bi me ma won chan bosia bo me ni ho nkonkon sabia ana madwuma ba ko pe ya me ye ntra ana me ntome frem ana chade obo ade ade achami na ade mato otan kruwa mu dia ene pa abudun suo bi no na me remfiri me tro kronkron emu ana awrade atro ne se wo se dada Lumba me no poma no han me no wabankese adom nyame ya no makocha mu nti wan na ya me suro no me wogidie nso pi wa awrade mu se adom rare nyan mi mu ti me nya obone ne se so uchiri me dadia eno de e wopua o se uchiri mi a ade tamia se uchiri mi a eno de e wopua o afi anyom no se uchiri mi a kwadwe utamia se uchiri mi a eno de e wopua o se uchiri mi a wopua se utamia eno de e wopua na che se enyum ne nsemu pa nsemu na eya na me gine ho a mensi ase ade na wo se utan wo yonko ade na wo se wo chini wo yonko ade na wo yonko mputu empumpu a wo tu no eya na wani bere ho unim se ya na ye refi yesi ansa na ye bewo akwadan nyansafo no na se bi edika wo panyin kwase ya ampa ena se akola hunu ne nsa hohora woni mpanyimfo ena to nsa didie ena akola ne nsa ho ofenso ne hunu dokuna panyin se bi no ya na nipa refi saade no one thing ne se enne sa akoda bi si so no ofefe no oba
so enyum tuni woyɛ actor woyɛ deɛn afei no obi te baabi oba adaben ti Daddy Lumba nyum no say akokɔ ba mobro wa me ba wi ase daben a me ho abɛyɛ akroman ya oniema bi wo hɔ a wo wutimi sɛ adwuma no ko mu nkyɛ nanso san wo modern mmɔ ɛne sabe wade buo ɛne wa ho brase nti no na bi adwuma wura no onsi wo fam de wo mu ade wɔ adwuma mu hɔ no ɔna ebefi ase yɛ sɛ wɔ town no wɔkeka ho nsɛm na saa nipa no woyɛ bibia ɛnyɛ ne fɛ ti na Daddy Lumba ka hye mu wɔ sɛ ti mi betimi asachen kwadwo ama ya akroma fɛ panyimfo sɛ akokɔ sachira akroma ɛnyɛ ne fɛ ti mi betimi asachen kwadwo ma ya akroma fɛ ewi ase wɔtan hu na ya ampa enti wɔ sɛ me die minim ni sɛ so to bo oba dan a ɛsan ba wo so na se twere nie boni bi a wo beye bi there is this man me friend man called Karma on fa boni nche ampa wo ye dan wo be san kwa bisi wa ne ti di o se enka me nye obi aboni e wo se enka me kora batan afi wo tan hu nso free ni what you say o se me tu me maje wo mpena bi me ma wo nche bosia bo dabi me ni wo nkonkonsa bia bi ko wo kora ne sabe wo hinya me saa enkomo kora ni wo enkomo ni wo na makasa bia me do kwa akosi bia bi ni nkofo akọ discuss wo na me nso madwuma keep me busy ntino emma me kwan se me ni nkofo nkonkonsa what you say me nye wo mpena wo kora boy a wo pe no me mpe no girl a wo feeling no me feeling no onya me spec what you say enti enka there is no way what's a utimi ni minya asem senye se bia wotan hunu na wotan me a what you say me ma wo nche bosia bo me yam adwuma me nyam sika me ni wo nkonkonsa ena obubi bisa se ana ma adwuma ba ko a me ye intira me sorry a me kɔ eba ye ware to ara saka kra nyama no aduane no eno na me ye ni nti ena mo afa me wotan na ana me nto me frem wa hye watare afia hwan fefefe obi nim kwan fa so wonya atare enso to ha na ogu ho akonta what you say ana me nto me frem ana chede obo ade ade achami ewi aso obi ane ne talent se won discover wo de a na ya na eye o se bi nyankopon ma talent nyankopon ma obi a talent enu ntina bare so obi akọ eating competition akọ di first aduane se nyina enim didi na ba ne san ena obi timi ko eating competition no de okwa na akọ di first nyankopon wo talent odi mu obi a nenso sade ye de nkofo bi di ama omomo tutu fam de ahye ho no ma adwen so be di nkofo de ho no eno na ya na de ani bre ne ye den edeba what you say ana chede obo ade ade achemi ena ma ade ma to otankuru mu dia to wo se ne pa budu nsuo be nom na me remfiri me tworo kronkron me se na mo na mu sa wo time a na me kohwe bible no mu a me remfiri me tworo kronkron sanse mu na awurade atro ne se Daddy Lumba dada ka afia aboachewa me no poma no han me no wa bank ese adom nyame me ame no wakochem enti wan na ya me nsuro no na me wogidie nsu pi wo papa no mu se wonya me mu da enti se me nya obone ne so so uchi ka uchire afia aboachewa ene oboafo anu twifo oboa lyrics no and some papa we wa hu se ebia obi wo ha menim akwan a excuse me to say ye mubi efetie no nanka anyum we wu bo a kire de otanwa anka obetwe asan efi se nka wu tan me na me nso me tanwa anka Ghana ha se nke bekum yenkom se ne wo de ye me no na ye me ya no me ye obi a anka Ghana yenkom enti ene de anyum ni mu nsem no menim se ebeboa ye amaye de no akoso toten amaye enti wo tan obi a twesan ewiase ade ya ne se wo beye de anya no ma wo nya de ye no na ewiase ni panyina nka se nipa we de wo fuo wona onim de wo pe na tan bebre ba wo tan mi ebedro bebre nya me be so me mu amu ani magu ase enti se wo tan me a me show twesan ena yeda se yeso ye nsafre wo ha se na che se obaye eye ya ho ho bebre ene me ni Djka ene fia enti yakramo ai
Yes, I did dear Don't forget to subscribe to Nyansa Paul channel, okay? Subscribe. Djka Nyansa TV. And if you are now Obi or Canada or US or person send this can order bagana. You say application be a Djka app no. Obo modern now on can be out downloading our phone so. Or send this Canada use to be promo code ni Djka. If you want to send it, I'll buy me promo code ni shema. No $5 account. Oh, I know they said that. They will send their brand Ghana so I enter the capre. No, no be na kwame ye now. Or they send this command. Oh, okay. Oh, you see me promo code. Oh, you see promo code Djka. It's a Djka money transfer app. Downloading this is here and they use to fast send this capre fabrad of war or more Ghana. If you are, me that's it. Yes, yeah, that's it. Akramo, that's a ne. We say you wish ya.